Na yensan ko gomwa Okyereko na wenyan kwanhia na asie nanso so ehwa ye hyehye pa beto dwase Landguard fo beye ohade aduonum 150 na abehye gomwa Okyereko na ne wadi tuo ehunehuna akuafo wonpotem ho no na wakofa vidie abesinsa ase ahodo so wafra ase adwiso ni nyina na se wosu se wodua wie no abeton nsase nti se akuafo entibi nkwafom se de omanfo tutu atu na se Landguard fo tutu atu no e de ayemhyehye abampotem ho pa Gomwa Okyereko eye kurubia hwedwuma agintrin wo hopa wondodo ebro empim mienu wonfinfin mantam mu Gomwa East Mensini mu omanfo tempotam ho bi ekyeremu a yempanimfo a mano abene mu wonpotam ho amanyofo ya omo ewo efutu ene mpanimfo bi ene odi ekyira akofa sa Landguards ede abegum potam ho a woje wonsa ase wabra koto enhye ho ebra ne Adom Kasee etwetwe nkomo no wokyeremu a wode wansam akoto Domnase Mensini no posi atanaye ye wo Central East mantam mu afi abanka chefani wo Solomon da kokwam nim so mekama asem ma won enso enya de a mu atu ho na mo bia yemba na ye wa ha ye member but enam se yem pese basa ye bi anase moje bi begunti na ya atamiku ye hwe se IGP ni mpemfo omo betu anamo abasa asemi mu because for all we know Gomwa asase enye futu asase nti de na esiye ane efutofo adikre Gomwa asase yo mo de nto mo babaje ohina wo Gomwa Okyereko na nakofi donko ekyiremu a Landguards abedwi ensase tetretebe se ahanu ya omu eyekua ewoso okyira odi hu ya pa se aban se wode mra abeto ho a eye Landguards ndwumadi ho hyehyeye nenso amanyofo bi ene aban mu mpanifo bi ede Landguards ha omanfo adwene ewo ho fo nkate a omo adu afro na fifi Landguard fo is machine eduru ni na egu ekobasa na edianimbre because eduma ya no ye efumeduma na obaye waduma na obezi machine bebe grade there edianimbre anything na ya transfer Ghana for like ministers in like commanders regional commanders in district commanders in omo nyina mbre mu ayasa ebedu baby no bon say yeso obi na kan ye tigare anase dondo afru tigare na yeso ya dembra kwahyense